abusia aha aye Pemampem TV so na yedi mapie mu ewo Bredi Krufie afahye ase na yewura Nana Nkraza hene eye Krapim bafo agintadua Nana Kwambafo otoso 9 ono ena apie mu a ote na pakan mu na kurowura ono ena Nkrazaman eda na bamu a chese ewo no na ekowie no na yewura apie mu dia na ode nanu onyam ebeta eye Nana no mamre ne amane achi apija Nana no mamre ne amane amana ye krabehwe na Nkrazaman hene eja afahye bia ena okwase sanso ena nya adwabo bia ena okwase na so adwabo we eye adwabo a eye Nkrazaman nyina adwabo kese a se eba amamani amane mu dia eye Bredi Krufie eka afahye pon a ewo Nkrazaman mu ene Ghana ha eye yewura Nkraza hene eko ase se wo hwa eye yewura Nkraza hene ene na hemfo na hemafo ena ato santere fefefe eko eye the Grand Deba a ekoso ewu Bredi na wei eye damemenda abra na nananom akọ ayere so apa na yede afase no twabo no ehihye so ewo bebia eye Kufia baafo bosom kese no ewo na nananom ohwa dipadom pa na omudi omu agi twi efi Nkranza krodua no mu edi bepie mu ewo Bredi Krufie afahye ase na yeka nananom ahenie dia na Nkrazaman hina ahenie eso na kron Obapuno East region Nkraza nko a na ewo 2 municipalities 2 district assembly ewo the largest or the vast land encompass the whole Bono East. Mesro se Jibre hwe Nkrazaman hene abra oba adwabo na se na yewura etiamframa esaneye okochia no sanso na abra yewura nigdanso abiam ekoya okochia Nkrazaman hene sanso na kunebusomfo ipatitu ne anintina hodo a omoba adwumadi na se omunyina ekochia Nkrazaman hene nana achampodiodu a ono so akonfo hene ewo Nkraza South ha ono so edi nanunyam ekochia Nkrazaman hene na yeka ne yi hwan atitirufo omoba adwumadi ni nyina ahemfo ahodo a omufira chichiri ni benche omunyina ebechia Nkrazaman hene aniti yebesho se Jibre na hwe atitiri ni anintini apra Nkrazaman hene ebepie mu ewo adwabo na se
What did you do?